Yeah, good evening, Abusia. For a quick one, information be a menya na me person in the share. So kaya last year, June 14th, there was a robbery be at KOLEBU. Police officer B was shot, and there were so many investigation and arrest. Emma Kuria said, said the asset assembly adakakra. Information enya say two people has been arrested. Now two people na yache omo no. Baako yɛ national SWAT a yɛfrɛ no Pablo. Dodo no afrɛ no Pablo, but ne real name ne yɛnya hu yɛ hu na. Yɛde bɛba aba abɛto mu anim. Ɛna one instructor baako nso a ɔno na sɛ yɛ sɛ ɔkyerɛ nkwaraa n'adeɛ wɔ academy hɔ. Sɛ yɛfa obi wɔ police ne yɛde ɔmo kɔ training na police academy hɔ no ɛhɔ ɛna ɔno yɛ adwuma a ɔkyerɛ nkwaraa n'adeɛ. Ɛna wate gang of seven people ɛna ɔde ɔmo yɛ saa robbery no. Nti saa Boulevans robberies na ɛkɔ so nyinaa no was being done by police personnel. Na deɛ wɔ mu nie, yɛsi yɛkye guy no na guy na confess sɛ Accra KOLEBU robbery na ɔmo kɔkɔ yɛɛyɛ no. What happened was say ɔmo kɔɛ na ɔmo kɔyɛ the police policeman na ɔte van name was able to identify this guy called Pablo. Enti na Pablo no nim sɛ ogyae police ne ma ne kɔ a ɔbɛkɔ akɔte ne to enti na ɛmaa ne bɔɔ ne tuo. Wei ne nsɛm bebree na ɛcirculate ɛwɔ social media, especially WhatsApp a ɛyɛ audio bi a one of the police officers ɔne guy no ɛyɛ free ɛnya saa information na ɔcirculate ɛna ɔka saa ɛyɛ no. Eti mepɛ sɛ mo de mo a monya abotrɛ na motie audio no nyinaa na yɛwie a yɛbɛtoa so. Boys. Na mwati asama aba. Gaga asama aba de chale. Enya asem kitwa o. Mo ka se bulo van bi da ose police ni boy bi o mo ko bo ni tuo no. Chale. That them all be policemen o. Them all be personnels. I swear, omo nyina personnels. Ono ani depo mate for ne ko bo ni tuo da adede mpo no. Ya chi omo nyina. Ya chi omo fiti Monday no ya chi omo nyina. Boy, nye easy o. Trust nobody, I swear. Ba me bomb pa say anye ko for do trainee. E Accra Depot trainees 5859 for no. Omo na di sa adwuma no. Wo mu depot mate ba ko na mo kai say somewhere last year bibisa guy be constable bi ko ye good deal bi alarm so ano na mo tie no wanyi ba no e constable o mu nyina e depot mate Accra Depot for wo mo squad ni bi na e ko ye robin na ya power mu nyina no ya chi o mu nyina boy nye ejo boy no kwa e ko Western Togo na me na o you know, friend Pablo or National SWAT from the DC adwuma no o match nipa be 8 yeah, including Amora no. Say according to you know, I say na say Robin case bi si minim say East Legon ho ba bi obulon van bi and moment me succeed yeah nti no na nka alarm o ya so no ena odwane free ho one to bad in the you ena odwane free ho no call Jamestown ho ti say okwe na boys no so amonitor no boys nim say police ni nti odu ho no mo chie no mo raise control say wo ma che suspect ba kwa okum police ni na not bulon van nti say ye koy na say that boy na ya dam for na Pablo ni National SWAT ni na beka so nde onye ahwe na ne ode no be share striking force ya chire wo mo touch na be 2 days oni aye mle etam no ko police hospital and sana obi ne numu ton se omo wie adwuma no boy ni hunu no bo ni de se Pablo ade na wo yesa to se wo nkuna boy no ba beka no de gina ni tirimina tei oje mo go no so ono no numu ton owie nzo ono hwan ya no bobo instructor ba ko Accra Depot efe ni nyame se mo amunimu no nyame fonti nyame no so ya che no
ɛne yɛakye boys bɛyɛ 7 aka wɔn ho wɔn nyinaa yɛ squad saa wɔn mu mate ba mete that accredible for that 5859 for ne deɛ masa nkɔkɔ wɔn mu nipa baako a na ɛsan kɔyɛ gold deal bi a wɔn mu akyi no yɛ gyeeli no that squad naa biara kyale enye easy o mebɔ mpaeɛ paa sɛ ɛmɛ deɛ sɛ kɔfɔ dua training ni biara nyɛ dɛ nka yɛ huhu kwa yɛ saa nneɛma wɔ yɛ nyɛ baa ne nyinam yɛbɔ mpaeɛ sɛ wo nua bi yɛ ade bi na sɛ nyɛ a wo nua no watea no kyale hwɛ baabi a ofi o deɛ akɔba no no Pablo me ne no wɔ pictures bebrebee baa mempɛ sɛ mede bɛto group no sɛ group mu de sɛbisɛbi onye mu yɛ na yɛ papa me ne wɔ pictures bebrebee ɔno ara n'anum tom na ɔkɔmfɛɛsi masa ɛnyɛ easy o deɛ ɛwɔ hɔ no no This is what was going on. And yeah, civilians nim. So if right now police officers are here trust or mono, are here the rush mono are turning to be criminals, yeah, are we actually safe? And Ghanaians have so much hope in Dampare. Na omu nsusu sɛ nkasadeɛ wei no ebetumi asi. So the question is, does IGP know about this thing? And what is the way forward if only say the rumor circulation is true? These people know what is these people know what is going to happen to them. These people know what is going to happen. These people know what is going to happen to them. Therefore, monkoso na monhwɛ me channel yi na bibi biara bi a ɛbɛkɔ so biara no mede ho information bɛyɛ dɛ ɛbɛbrɛ mo mede mo ase bebree.